Adom TV, Premtobre Kasee na obiso ehwe na afi Ghana yemra shebedwa no ebenya mfinhia aduasa na wo mu mfinhia aduasa no eye aduasa bi a kyese amamuo mu kebimame kebi amamuo no bibia akototen wo mu nti no edade wo mu ahhehye niam ahodo sonko ya wo mu bedie de ahye animunyam ahompopo ye bi Adom TV Kasee nya etoso Onum ebedi sa adwuman ewo regional zones a wo hyase afri northern zone wa Tamale ene Bolegatanga eka ho bie sa adwuma wo ba bedie wo hwe animu kwan se ebeboa ama nketahudie eda omanfo ene emrahye ntemu no emu ada honom eti eda dwumadie so eye 30 years of parliamentary democracy under the Fourth Republic, the journey thus far na obebo akwanya to honom a emrahye ene temamufo nyina ebedwendwene emrahye no modembo ya wabo ewo saa mfi aduasane mu niama miensa ena wonum be hyase aye ewo saa afofida a wo bedie yi mu zone honom no ya wada aye humomo obosomede to so dunum afimpinu ene adunum yensan mu no wonum ebeye mock parliament ewo wa ya ewo upper west mantam mu wonum wi a efiada aye humomo obosomede to so dunsia University of Development Studies ya ewo Tamale ewo atifido mantam mu no akoye public forum ewo ho wo wi a obeye peace walk and sporting activities ewo Bolegatanga ye no so ewo apa East Mantam na wonum beboa won ho ano ewo regional coordinating council ewo Bolegatanga wonum kiremu a mfi aduasa emrahye bedwa no enya no eyade se edanso pa ye ne senti ewo so wonum etumi di sa afofida yie wonum enam sa ma ne boy so ede to manfo nyina animu se sa mfi aduasa afofida yi omanfo nyina emfa won ho enhyem